Yo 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 abusuafoɔ this is your boy Akokɔ GH baako pɛ so ate aseɛ. Yo this is your boy Kyenkyenɛ Twan. Tiefo, yɛn Nana Gyamfi baako pɛ na ɛkasa yi. Yeah the name is still Kels Films so wate aseɛ. It's your boy Kwame Bagga wate aseɛ me ne wo mmienu gye ɔbɔn kwane mmerɛwa. Ɛyɛ mo somfo Weapon, celebrity foɔ nyinaa weapon baako pɛ. Me din de Kelvina, aka Nketewa de baako pɛ. Adɔfoɔ nyinaa mo somfo baako pɛ aka Hyefo one, celebrities nyinaa hene Grandpa Medamufua. Yɛfrɛ me Priscilla a meyɛ receptionist wɔ Groovenest Inn Hotel. Shatta Wifa. Pɛ yɛfrɛ me Mama Abrafi. Mepamokyɛw meyɛ adwuma wɔ Groovenest Inn. Ɛyɛ happy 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 Christmas to all our fans. Yɛ wishi obiara a merry Christmas, afehyia pa, afe nkɔmɛto yɛn. Anuanom adɔfo, maame, paapa, yɛsɛ ma mo nyinaa afinhyia pa. Obi afirihyia pa. Patro afe aso oo yɛma mo nyinaa afinhyia pa biom. Ahwɛfoɔ yɛ ma mo nyinaa afehyia pa oo Merry Christmas and a happy new year in advance. Mema wo afehyia pa oo. Afehyia pa oo afehyia pa. Yɛma ahwɛfoɔ bi afihyia pa. Sɛ mopɛ baabi a mobɛhwɛ a mobɛte anigyesɛm, awerɛkyekyerɛ a, kyerɛ sɛ wote hɔ na wopɛ biribi ahwɛ deɛ a, Kɔ YouTube na wohwɛ baabi a, baabi a wobɛtumi ahwɛ ayɛ GH Odwon TV, GH Odwon TV. GH Odwon TV. Wei yɛ GH Odwon TV. Wokɔ so ahwɛ no na wopɛ entertainment, best news, best interviews a, ɛwɔ sɛ wohwɛ GH Odwon TV. Mmerɛ a mowɔ fie a mowe mo akokɔ nonom ebi afili no na mohwɛ. GH Odwon TV. Yɛ ahwɛfoɔ a monya adaagye na mohwɛ yɛ yi YouTube Nyame nhyira mo nyinaa Nyame nto mo nkwa nnam ɔnyɛ mo akoma so adeɛ nyinaa ma mo pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ yɛhwehwɛ no no. Yɛgye Buronya adeɛ nso. Nyankopɔn nhyira mo paa, ɔma mo nkwa, ɔma mo ahoɔden. Na ɔnkɔ so nyɛ mo kɛseɛ, sɛ mode mo animuonyam ne mo adeɛ nyinaa ne mo sika ne mo animuonyam kɛseɛ atae GH Ɔdwɔn akyi. So wate aseɛ? Bibia wɔ biaa Nyame bosuo Nyame abasa ntɔ mo so. Afe a yɛbɛsi mu yi, mebɔ mpaeɛ ma wo sɛ, biribi biara a wode wo nsa bɛsɔ mu, adwuma biara a wohwehwɛ, ɛbɛsi wo yie. GH Odwon TV na yɛrekasa so ɛna anɔpa yi. Deɛ mesrɛ mo ne sɛ mo nyinaa mobɛkɔ so ara na moahwɛ GH Odwon TV. Ɛhɔ na hwɛ na subscribe to any videos you like over there. Me ankasa metua mu wɔ hɔ. Adeɛ a yɛfrɛ no akwanhyia, ɛsan, amaneɛ deɛ yɛtwitwam firi ɔdasani bi abrabɔ mu. Yɛsrɛ mo Buronya yi monyɛ no bɔkɔɔ mma yɛn, mo a moretu kwan, mo a moreyɛ dɛn, morekɔ gye mo ani, monyɛ no bɔkɔɔ na Nyame mmoa yɛn na ɔnsan mfa biribi, mfie no bebrebe nyɛ dɛn, nka yɛn mfie ho, na yɛnni yɛn mfie mmɛn. 2020 ah, a year of blessing, a year of prosperity. Mebɔ mpaeɛ ma wo sɛ, sɛ awoɔ mpo na wopɛ a, wohwɛ Ɔdwɔn GH a, w'awoɔ no, abaa ano no. Te adɔfo a mowɔ abrokyiman, Ghana man mu. Sɛ woda so te ase a, hwɛ wo ho so yie na hwɛ w'abrabɔ so yie. Nothing but the best. Yɛbɛsan ahyia I love you I love you I love you more. GH Odwon TV, woanhwɛ a he na abɛhwɛ? Wo somfo Akokoro GH mesɔre a ɛno ara na mehwɛ. Ɛwɔ sɛ ɔhwɛ GH Odwon TV. Afe sɛsɛɛ na wayɛ kɛse sɛ Alguintugui guin. Baako pɛ. See ya. Ee sini ee sini ee.